Afe bi yɛ san. Nokwasɛm, ɛyɛ kasa kɛse a yɛtaa ka paa. Afe bi wɔ hɔ a, wohyia abawuo. Afe bi wɔ hɔ a, wohyia ɛnawuo, wohyia agyawuo. Afe bi wɔ hɔ a, adwuma mu asɛm bi tumi to wo. Afe bi wɔ hɔ nso so a, w'ankasa yadeɛ bi tumi bɔ wo ama w'ankasa wohu sɛ afe wei deɛ ankɔ yie amma me. Ɛnyɛ ɛno nko, afe bi wɔ hɔ a w'asikasɛm nso yɛ basaa. Afe bi wɔ hɔ a w'afuo koraa tumi hye anaasɛ biribi soronko bi tumi to ama waa wohu sɛ afe wei deɛ anyɛ dɛ. Saa nso na afe bi wɔ hɔ nso so a ɛtumi kɔ yie sɛ ebi koraa wonya akyɛdeɛ bi. Ebi koraa afe bi na wotumi wo mma ntaafoɔ ne deɛ ɛkeka ho. Afe bi yɛ anigyeɛ de ma wo. Nti sɛ afe no nso ɛrekɔ awieeɛ a, ɛno nso yɛ a na wotaa ka sɛ, ah afe wei deɛ menyaeɛ a. Na mmom ɛnnɛ, kasa kɛseɛ a yɛtaa ka a yɛse afe bi asiane no, ɛho nkɔmmɔ na mpɛ sɛ me ne wo twetwe no tiaa.